Mema obiara kɔ a bɛba OB4G8 TV. Ɛnɛ ɛso nsɛm a yɛbɛkeka ne deɛ, trending news, nsɛm bebree wɔ hɔ. Agyagoragya aka ne deɛ, Nana Agrada sese deɛ ɔse sɛ wobɛba n'asɔre deɛ a, 3 million o, 3 million, 3 million o, 3 million. Wamma ntɛm a yɛbɛtum, ɛno nso so wɔ hɔ. Na Guru so abɛka ne deɛ, ɔse ɔyɛ NKZ, ne nnwom no ɔbɔ ɔsɛ NKZ. Na kyerɛ sɛ ɔnso firi Nkoransa. Enti Nkoransa asɛm no a nso wɔ hɔ no, Guru so abɛkeka ne deɛ paa. Ɛno nso yɛbɛka ho asɛm. Ɛna yɛne ayɛ papa Agyagoragya. Wote Agyagoragya movement a na wohu sɛ ɛhɔ so nsɛm wɔ hɔ. Agyagoragya nso so aka ne deɛ. Na ɛhɔ deɛ, Agyagoragya so ɔne deɛ, bɛrima anaa ɔbaa ne ho ɔtan deɛ, Allah, ɔmfa nyɛ hwee. Ɛno nso so yɛbɛka ho nsɛm. Na kyerɛ sɛ nsɛm ahodoɔ bebree ka ho. Na kyerɛ sɛ sɔfo bi nso so a ɔno nso so ayɛ ne ho fake man of God a ɔno nso so sɛ ɔno deɛ ɔde nkurɔfoɔ mma na ɛbɛbɔ adwene na wanya ne dwetire de ahyɛ ne ho. Ɛno nso ne nsɛm ne audios ne n'ayi nyinaa wɔ ha. Yɛbɛbɔ na mema no warning sɛ before the end of the program no ɔmfrɛ me. Nyɛ saa nsɛm a ɛbɛbobɔ apue no ɔno ara ɔbɛdwa. Ɛdwo so ɔbɔfoɔ. Na afom ɛ. Awurade Nyankopɔn gu so rehyira yɛn nyinaa. Atie atiefoɔ yɛ na adɔfoɔ. Mɛkyia obi biara na obi a ɔhwɛ obi 4G TV. Yes. Yɛda Awurade ase sɛ yɛasan ahyia bio. Yes. Da biara mehyɛ nkɔm sɛ wo a wobɛyi teku anaa asɛmpoa Yes. wode asubscribe to saa program wei no, Yeah. Awurade Nyankopɔn nyɛ w'akoma so adeɛ ma wo. Amen. Wogye di a ka amen. Amen. Mɛkyia obi a ɔhwɛ me, Avia Bible Ministry. Yes. Mɛkyire m'akyiridifoɔ nyinaa. Mɛkyia obi 4G TV. Yes. We dey like a God day. We dey like God day. We dey like God day deɛ sɛ papa ne yɛn starting firi yɛn ne yɛn adeɛ nyinaa. Evangelist Mama Pat. Sese n'asɛm a ɔde aba abɛto dwa ne sɛ Mama Pat sese n'asɔre ne deɛ yɛnkɔ ne free. Yɛnkɔ ne free. Menka ma wo ntie yɛnkɔ ne free. Sɛ wonni 3 million a ɛmma. Sese sika gare pro max ɛkɔ n'anim. Nti woamma ntɛm a ɛbɛsɛ agya wo. Ɛbɛkɔ 5 million. Enti ma w'ani nna hɔ na bra ntɛm na bɛgye wo deɛ, ɛnyɛ saa a sika gɛrɛ pro max yɛmfa wo. Sɔfo, asɔre yɛ register gyegyegye sika bi to hɔ anaa ansa na woabɛwura Nyame fie? Meda wo ase. Yɛ maame Agrada ase sɛ deɛ wobɛwura mu a nyɛ saa deɛ a ɔsaa de word bi ka ho bɛn no YouTube foɔ mmoa me ma menka ɔsɛ owie na ɔtaa yi ɛsorɔ bo wɔ kokora ka hɔ. Reverend meda ase, Nyankopɔn nhyira wo na ɔmpagya wo mfa wo nkɔ adom mu na ɔmfa wo nkɔ nhyira mu. Amen. Eh, asɛm wei no Maame Agrada nyɛ asoa na wate. Sɛ woka asɛm a ɛhwɛ sɛ woka no straight forward. Wate party. Wate party. Yeah, a ɔbɔ jams. Yes. Ɛwɔ sɛ sɛ wote party na wobɔ jams a, wotumi de time yɛ dɛn? Ɛto so. Wotumi de sika yɛ dɛn? Ɛto so. Sɛ yɛbɔbɔ wɔ ɛɛ Olinkiri stadium a, yɛsi tekiti no ɛyɛ sɛn? 30 cedi, 50 cedi, 100 cedi, 2 million, 5 million. Woamma a ɛyɛ dɛn? Yɛbɛtom. Meda ase. Asɔre biara nni asase wei so a yɛka sɛ woamma a, anaa nso sɛ woba Woamma ntɛm a yɛbɛtom. Ɛɛ saa na ɛteɛ. Anaa nso sɛ ebia wonni 3 million a ɛyɛ dɛn? Ɛmma asɔre. Ɛmma asɔre. Ne sɛ wonni sika na ɛsɛ Nyame fie womma bi. Ɛɛ ɛyɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛɛ Maame Agradaa ɔde adaadaa mo but monnim. Maame a mete yi deɛ menim ne nyinaa. Wahu sɛ sɛ obi wo ne ba a na onyini duru baabi a ɔyɛ birthday. Yes. Eh, me ne wo kɔɔ baabi sɛsi ansa na yɛbɛ start program yi. Yes. Yɛduru baabi na wɔn ahyehyɛ pono ɛna wɔn de drink ayɛ dɛn. Agu so. Ɛna mekaa sɛ Reverend hwɛ nkurɔfoɔ no wɔn yɛ wɔn abɛyɛ birthday. Yes. Eh, Maame Agrada ɔdi birthday. Pata wate asɛm no ase. Metie wo paa. Birthday no a ɔredi no ɛna ɔde ayɛ asɔre no. Birthday no odi no ɔde ayɛ asɔre. Ɛ saa na ɛteɛ. Nti ne birthday no nso no wɔ invite dignities. Nti sɛ wonni 3 million a womba birthday no ase. Wonni 3 million a womma hɔ. Ɛnyɛ saa deɛ a word no ɔkaka ho no deɛ deɛ meka a ɔte mo mfiri hɔ nkɔ. Wate wate asɛm no ase. Na adeɛ baako a ɛyɛ a na ɛyɛ me dɛ ne sɛ Kristosom no abaatwa bi nnim. Sɛ abaatwa wɔ mu a anka ɔbɛgye wɔ ha. Sɛ abaatwa wɔ mu a, nka Nana Agrada anka yɛbɛtwa no maa wɔ ha. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Metie wo paa. But Kristo bɛyɛ adeɛ bi sɛ abaatwa ɛnne Kristosom mu. Mepakyɛ wate aseɛ? Metie wo paa. Ɛɛ sɛ wogye ne di a, na woka sɛ wobɛtutu w'anamɔ asi yie nko ara deɛ a, Yes. ɛɛ Awurade ma wo ho kwan sɛ wo so kɔbɔ n'asɛm no dawuro. Yes. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Metie wo paa. Judas Iscariot nko ara na wannya akwanya. Nti don't forget nso sɛ yɛwɔ generation bi wɔ hɔ a they came from Judas Iscariot. Yes. Beginning na wɔn ka ho but ɛnkosi awieɛ no na wɔn yɛ out. Yes. Mepatwa wate asɛm no ase. Metie wo paa. Nti seesei no wɔn a na wɔn ka ho a ɛkɔduru awieɛ a na wɔn nka ho no. Wɔn nso wɔrepere sɛ wɔbɛba abɛhyɛ mu. Nti ɛba no saa a, wɔfa kwan biara so. Don't forget nso sɛ saa Judas Iscariot no, ɔkripui wɔ ndɔm mu na ɔkɔforo dua, the sycamore tree, sɛ ɔrehwɛ sɛ Messiah no reba anaa. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Nti ɛsɛ sɛ ɔhu sɛ ne generation foɔ no, wɔpere. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Sɛ ɔwɔ asɔre fie koraa no a, ɔpere. Baabi a ɔbɛduru biara, ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ agradaa aba. Yes. Because asɛ ɔregye ne home naa bi sei. Mepakyɛ wate asɛm no ase? John 10:10 ka asɛm bi. Kristo na ɔne n'asuafoɔ no na ɛredi nkɔmmɔ. Nti baako hwɛ n'anim dinn, Bartolomeo, na ɔse, Awurade, yɛhu sɛ wo nkyerɛkyerɛ a worekyerɛ yɛn nyinaa, ɛfiri Nyankopɔn. Na ɛdeɛn nti na ɛmaa wobaa ha? Wo deɛ nka wo papa nsa nifa so na woyɛ dɛn? Wowɔ. Ɔse, Hwɛ, me, mebaa sɛ wobɛnya nkwa, na owifoɔ no deɛ ɔbaa sɛ ɔba abɛkum na wayɛ dɛn? Ɔbɛwia na wakum na wasɛe no. Ɛsɛ na ɛteɛ. Yes. Enti nnipa bi wɔ hɔ a ɔbɛfa twerɛsɛm no, but na ɔba abɛwia na wakum na wasɛe. Mepatɛ wate asɛm no ase? Ɔba ba bɛkum na wawia na wasɛe. Na kyerɛ sɛ adiyifoɔ atorofoɔ no ɛdɔɔso sene papa no wɔ Ghana ha. Ɛɛ, wɔn wɔ hɔ. Ebinom reyɛ adwuma no, ebinom nso resɛe no. Wotie? Deɛ adeɛ teɛ ne sɛ, Ghanani biara no wammɔ korɔ no a ɔnnidi. Ghanani bi ammɔ korɔ no ɔnnidi. Me papa bɔ korɔ no, wo papa bɔ korɔ no. Ei. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛkyekyɛ mu kakra. Because me papa no ɔyɛ noble man o. Adeɛ biara a wode azaa bɛba mu biara ɛyɛ korɔ no. Ɛyɛ korɔ no. Nipa bi a ɔyɛ black biara wayɛ azaa pɛn. Nipa, ɛnyɛ me na meka yɛ o. Evangelist se nipa bi a Wayɛ woyɛ black deɛ wayɛ no ne sɛ kɔkɔɔfoɔ no ɔmo kɔkɔɔ kɔkɔɔ deɛ ɔmo nyɛ azaa. Ɛnyɛ sɛ kɔkɔɔ na meka o bloodly mmogya woyɛ black no sɛ woyɛ kɔkɔɔ koraa wayɛ azaa pɛn wote sɛ Majid koraa wayɛ azaa pɛn wopɛ frɛ Majid na bisa no wayɛ azaa pɛn wow wo wayɛ azaa da mayɛ azaa da wow it is the hard time ɛsɛ yɛka nokorɛ wɔn hu sɛ yɛsie no yɛka nokorɛ a obi te baabi a na wasakyera no yes sɛ yɛyɛ a yɛn ho anyɛ scapegoat ama nkɔfoɔ ahu sɛ yɛasakyera a Anaasɛ yɛadi nkwaseasɛm ne asesa a, obiara nhwɛ so nsua. Saa na wiase no teɛ. Enti sɛ wo deɛ a woreyɛ no a ɛnyɛ no, woanka a, obi nso nsakyera. Yes. Sɛ wonka a, mɛka. Sɛ Yesu yie, ao me de mɛka. Reverend, ɛne ne nsɛm no deɛ na ɛbobɔ ba. Sɛ yɛate asi azaa deɛ no mu deɛ a, ne yɛnkɔ yɛn nua baa bi a, aberanteɛ bi a ɔno ayɛ ne ho azaa pastor na ɔsɛ awura si ne dwuma no mu. Yɛfrɛ no sɛn? Aberanteɛ ne din no koraa no yɛfrɛ no sɛ me nua. Bodi Daniel Appiah Kubi. Daniel Appiah Kubi a ɔwɔ film industry movie a ɔyɛɛ ɔse eh, yɛwɔ no audios no bi a ɔse wayɛ yɛ Ghana Kumawood movies no bi and you being a director it's high time a eh, nkurɔfoɔ bi di nyamedwuma ne ɛsɛe the ɛsɛe the reputation of Kumawood because sɛ wɔde abɛka yɛn sɛ wɔwɔ sini no mu ɛna sini no mu no nso so waba aba abɛgye din na sɛbi wɔde alupi obi na yɛn asɛm no yɛka ne yɛn evidence yɛn ne mpɛ sɛ yɛbɛka nti na meme pɛ sɛ transactions a ɛstate wɔ wɔ ne yɛn nua baa afia gyebua ntɛm no yɛntie ne yɛtie a meka kyerɛ me nua bɛrima me nua bɛrima na ɔtie me ne sɛ yɛma no up to 24 hours ɔmfrɛ yɛn So wamfrɛ yɛn a, secret a ɛwɔ akyire bebree bɛsa apue. Mom yɛntie audios a transactions ɛkɔɔ ɔne ɔbaa no ntɛm. Mo deɛ mom yɛntie. Ɛstartee ɛwa kakra but mom yɛnya aboterɛ ne yɛntie. Hmm, maame mahu, mahu, menim sɛ Awurade adom wo ho yɛ. Well, nim firi saa da no ara bɛsi anɔpa nyinaa asɔɔdɛm kyerɛ sɛ adagyeɛ koraa ni hɔ. 31st night bɛsi nnɛ. Nti Awurade adom a megye m'ahome kakra anwummere yi mɛ start ayɛ w'abusa no na afei firi kyena kɔ no yɛadi nkɔmmɔ why mm Awurade nka ho paa. Na mema wode kakra ka ho. Ɛma no nhaw a na nnipa no dɔɔso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me werɛ mfi o prayer point no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a meyɛ ho adwuma a. Ɛm sɛ wo note no I was expecting sɛ prayer request no bɛbɛn menya mmɛm. Wode waka no in general sɛ Awurade nyɛ w'akoma so abisadeɛ biara ma ebi a Eh papa afe a yɛresi mu ebi a m'awaresɛm pɛ sɛ awurade seeseesei ebi a m'adeɛ wei so wɔ ho na wama wama mahunu why ti kyerɛkyerɛ kyerɛkyerɛ ma menhunu wo prayer points no yie. Deɛ ɛtɔ so mmienu wo ba no a woyɛ no nkrataa no a ɛnyɛ yie no saa wo ba no ɔde sɛn ɔde sɛn fa ɔno nso ne din ma me why wabɔ wo mma mmienu ma menhunu ɛmu deɛ woyɛ no nkrataa sɛ ma ɛyɛ basaa no. Ne nyinaa no mɛnya berɛ ayɛ sunsum abusa wɔ ho, so wahu, nti ma menhunu saa ɛhɔ no yie, wai? Awurade nka wo. Maame Afia, ɛgye deɛ mu. Oh, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Mesrɛ wo, momfrɛ me ansa, mesrɛ wo. Woso daeɛ a wokae, woso daeɛ a wokae. Na woaso daeɛ hunu sɛ daeɛ mu wo ne obi reda wɔ daeɛ mu pɛn. Sɛ ɔyɛ wo kunu na ɔwɔ Ghana no, ano sɛ ɔbaa bi, anaasɛ wayɛ barima bi a woanhunu n'anim. Oh, me nua. Oh, me nua, me nua, me nua, mɛfrɛ. Woaso daeɛ ahunu biribi saa pɛn anaa? Hello papa, good afternoon. Me sɛ Yesu adom abusuafoɔ nyinaa mo yɛ ho yɛ. Na papa mpakyɛw ɛwɔ mmɔ me din de Afie Gyeboa. Na me ma no mo yɛ tu baako na bɛwoo ne ha baako de Kwabena Dubɔfoɔ Nathaniel. Ɛna ɔbaa nso de Abena Abena Boanyama Afoa Davina Davina Pipɛs me wɔ mɛtu Wɔn ne Freddy bi na ɛwɔ Ghana no. Ɛna afei nso makoma saa adeɛ no sɛ 2022 yɛ bɛsi mu Awurade nam mo so na m'apono bi a atoto bi Awurade mmie m'aware pono me nhyira pono me mma yɛ die Awurade nam mo so na sɛ ɔma no nyinaa no Awurade nam so na me ɛfa dom me na Awurade nam mo so na ɔmfa nom me ɛwɔ Yesu din mu wɔn busa deɛ m'awaresɛm M'adwuma mu sɛm, biribi bia no moma ntuo bi a 2022 yi yɛba abɛwura mu no, Awurade nam wo so na adeɛ bi a ahinta bi Awurade nam wo so da no adi kyerɛ me, da no adi kyerɛ me, m'awaresɛm, m'awaresɛm, papa, matena wo seven good years, m'awaresɛm, me ba nso nkrataa, mayɛ DNA wɔ ha, aka sɛ yɛbɛfrɛ no Ghana hɔ nso, wobisa lɔya a, ɔse DNA no, wɔn atoto nneɛma mu, nti ne nyinaa ɛne m'abisadeɛ a mede ɛda wo Nyankopɔn nipa so. Sɛ Awurade nyɛ w'adom na adeɛ biara a wobɛhu afa me ho biara no, na wasi ano kwan ma me papa, bɔne mu ɔsi ano kwan ma me ne me mma. Me wiase aba mekuta mma tuu, ɔbaa baako, bɛrima baako. Bɛrima no bɛwoo ne ha. Na mede ndi maa sɛ ebia obia wɔyɛ adeɛ a de klada ɛna wɔde yɛ. Me mma mmienu wɔde Kwabena, Kwabena Dubɔfoɔ Mpiani, deɛ mewoo ne ha no, ɛna Abena Bo. Papa Fisher pa o. Na me flat kɛse de ho hyeteɛ. Junior message no a ɛfiri Gyiboa na ɛkasa firi US. Mekaa wo sɛ wobɛkaa me mpaebɔ mu that day aberɛ nyinaa junior message no a na me fa kyɛ kɔ ne abusua. Bye. Hello papa, mepakyɛw mede mma no picture asɛnde wo, bɛɛma no de Nathaniel ɛna ɔbaa no nso de Davina, mede asɛnde wo nti wonya message no a. Mma mmienu no ɔmo nie bye. Wei a meka no saa no, me first car, me first car me use, me start use yɛ time yɛde pastors club no mo baayɛ which is bɛyɛ 20. Movie a wɔde ba out a na wɔwɔ mu bi no yɛ pastors club. Pastors club yɛbɛhwɛ saa movie no na yɛapɛ Esther bere bi na yɛayi ne picture ama amansan nyinaa Pastors club yɛnkɔ. Wowom sɛ tuo bɛyɛ nnan mu hɔ nom baabi. Wo man bi sei ara na me ne no bɔ mpae fa awareɛ ho sei aa sei Na aa. me bisa sɛ woyɛ man of God anaa sɛ sesei no wotwa sini na wo sɛ yɛbɛbɔ adwene yɛnkeka nkɔ. Me sɛndee no saa oil no bi na ɔusuiɛ. Ɔyɛ dɔ ɛ nurse. Dɔkta panin pa a ɔwɔ hɔnom a wagye din pa ara na Awurade maa no kɔnyaa no. Papa no gyina no so gidigidigidi, kyerɛ sɛ ɔfrɛ no one day koraa na wamfa koraa a ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Ghana ha na ɔne dɔkta no ba bɛwareeɛ, me na mekɔ kɔhyiraa saa awareɛ no so. Wɔn na wɔn baeɛ, wɔn kae wɔn de baeɛ, wɔn daade maa me na wɔn kɔeɛ. Aha, sei ara na ɛkasa but Nyame tumi a na ɛdi akyi ano ɔden. Nti wobɛnya gyidi na wobɛtumi deɛ a, Ɛnneɛ, ka maka kuriti na anim anim yi ara na anka yɛgyina so na yɛkɔ adwuma na anka mede nneɛma asɛnde wo. Magye. W'akalkuleti, w'akalkuleti, na ɛsɛ sɛ ha no ara na ntwidie no ɛrestate. Magye nkwadaa no pictures na afei matena m'asɔre dɛm na yɛabɔ mpaeɛ na yɛrehwɛ deɛ ɛbɛsi. Why? Deɛ ɔyɛ nkra, deɛ ɔba no a pɛ sɛ special ɔyɛ nkrataa de ma no na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Awurade nte n'anim nkyerɛ wo. Wote me nka a, ma me nso mente wo nka. Meda ase bebree. Ah, me nuabaa mekyia wo ɛna anɔpa yi. Menim sɛ Awurade adom wo ho yɛ. Menim sɛ Awurade ahwɛ wo ne mmɔfra no nyinaa so. Ɛnɛ nso so yɛtoa mpaebɔ no so. Ɛnɛ, ɛnɛ, ɛnɛ ankasa yɛ. Ɛnɛ so yɛtoa mpaebɔ no so. Mpaebɔ no matoatoa so atoatoa so atoatoa so. Reverend, sɛ watie audio no bi. Aberanteɛ a yɛfrɛ no, ne din no sɛ bɔ din no ma me na meyɛ a na me werɛ bi fi bi. Yɛfrɛ no Daniel Appiah Kubi. Aberanteɛ yɛfrɛ wo Daniel Appiah Kubi a movie Pastors Club na wowɔ mu. Ɛnɛ wadane sɔfo. Sorry. Ɛnɛ wadane sɔfo. A wowɔ asɔredan ɛnɛ deɛ wobɔ adwene agye obi sika. Yɛka kyerɛ wo yɛma wo just 24 hours to call. 24 hours to call. Ɛnyɛ saa a secret foforɔ ɛbɛsan apue no woanhwɛ a wontumi mfa wo ti mpue bio. Adɛn na mogu Nyame anim ase saa? Adɛn? Reverend, wo nte ho ne sɛn? Because wɔyɛ industry no bi na wɔn gu yɛn anim ase. Wɔso ɔyɛ ɔyɛ actor, ɔtwa pastors club. Afei deɛ ɛhwehwɛ mu no, ɔde akwankyerɛ nyinaa atoto fam a ɔsɛ ɔbɛkɔ asɔɔdan mu akɔyɛ yɛ yɛn ne nyinaa. I don't know sɛ osi asɔɔdan da bɛn o sɛ deɛn o nti mpɛ sɛ ɔkyerɛ w'adwene ho kakra. Meda ase. Nyankopɔn nhyira wo Reverend. Amen. Wiase no a yɛwɔ no wahu. Etwa sɛ muhu sɛ ɛnyɛ nipa biara na ɛyɛ nipa. Yes. Na Genesis chapter 6 yes. verse number 5 ka asɛm bi. Ɔse na Nyankopɔn no ankasa te n'ahemman mu hɔ no a ɔtuu n'ani hwɛ asase wei so no. Ɔhu sɛ nnipa bebree adɔɔso ɛwɔ n'asase wei so. Yes. Na berɛ a nnipa ɛdɔɔso no na bɔne nso yɛ dɛn? Ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso. Nti wokan verse 6 no a, ɔse na Nyankopɔn nuu ne ho sɛ ɔyɛɛ dɛn? Ɔbɔɔ nipa. Meda ase. Wate asɛm no ase? Enti nnipa bi wɔ hɔ a, Nyankopɔn nuu ne ho sɛ ɔyɛɛ dɛn? Ɔbɔɔ no. Ɔbɔɔ no. Bɔne no a ɔredi no, bɔne no ara na ɛwɔ n'adwene mu. Yes. Mpakyɛ wate Ɔnii ase? sɛ ɔbɛdi bɔne no, bɔne Ɛɛ, no saa ara na na ɛteɛ. ɔbɛdi. Bɔne no ara na ɔbɛdi. Ɔno ne deɛ ne sɛ ɔredi bɔne. Yes. Ɔwu a na wayɛ dɛn? Wawu. Na wawu kɔ. Yes. But adeɛ bi a ɔbɛyɛ biara no, ɔbɛbu ho atɛn. Yes. Woahu sɛ me nuabaa no, metiee no West yie a, ɛɛ, ɔnyaa gyidie wɔ saa sɔfo no mu. Yes. Ɛna mehu sɛ ɔne no wɔ biribi, relation bi. Yes, Because nkɔmmɔdie no saa na dɔɔso. ɛteɛ. Enti na mesusu sɛ me nuabaa no, ɔnim sɔfo no mapa ɛna na ɔne no yɛ saa business From no the anaa? conversation a ebi mmaeɛ no a yɛtieeɛ no, me nuabaa no asɛm a ɔkyerɛ ne sɛ ɔhwɛɛ no wɔ movie mu a wahunu sɛ parti more movie bebree wɔ hɔ a ɔplay roles papa wɔ mu, sɔfo a ɔbɔ deliverance ne adeɛ. Nti ɔpekee the concept ne sɛ ɛnam sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma yareɛ no, ɔn sɛ obi wɔ hɔ ɔhwɛ movie a ɔhu sɛ bi a Apostle John Pra ɔbɔ mpaeɛ ma nkurɔfoɔ tutu tɔ ɛne nneɛma nneɛma no nti concept no like Reverend da ne ho kakra bi ɔho asɛ n'adwene no ayɛ te sɛ deɛ esi osini no mu saa na esi wɔ ayɛ mu nti wapeke ne sɛ saa nipa no ɔyɛ powerful ɛna ɔno nso ne no dididi nkɔmmɔ nkɔmmɔ ana turu nkɔmmɔdie no alutu no saa no. Meda ase bio. Me nua baa no afom bebree. Yes. Bible se kuruwa no deɛ ɔbɛba. Yes. But deɛ nam no so ɔbɛba no ɔnyɛ dɛ. Ɔnnue. Ɔnnue. Wahu sɛ korɔmfoɔ te ne baabi. Ɛna wakɔfa n'akoma. Me m'asɛm yɛ straight forward. Yes, korɔmfoɔ te ne baabi. Asɛm a meka yi Nyankopɔn di adanseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Yes, ɛyɛ nokorɛ. Ɔte ne baabi. Ɛna ɔreyɛ ne korɔ no. Ne azaa. Ɔmfrɛ wo. Wote w'aburokyire. Ɛna wohwɛ movie. Deɛ na ɛbaa w'adwene mu sɛ ma memfa nɔma yi. Wonnim nnipa no bebree saa. Even wɔn koraa a wɔne wɔn te wɔ man wei mu koraa no, yɛbu wɔn. Na wo a wote amonɔne. Yɛne ɛwɔ man no mu koraa yɛbu yɛ. Ɔse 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 yɛne ɛyɛ gyimi koraa. Yɛne ɛnim nyansa koraa yɛboro a ne yɛ gyimi. Na wa wagyimi dada. Ɛdeɛ deɛ ɔde ɔboro deɛ ɛbɛyɛ. Reverend wate asɛm Akoa bi no bɛ ase. obu yɛro no o. Ɛno ti. Ɔse yɛne ɛnim nyansa koraa yɛboro a ne yɛ gyimi. Saa. Na deɛ wagyimi dada ɔno ɔboro ɔbɛyɛ sontoo. Ɛɛ saa na ɛteɛ. Yes. Enti me nua baa no wafom bebree ama papa no. Atwe no adi. Atwe no adi. Na papa no nso ɔyɛɛ saa adeɛ no wanyɛ adeɛ. Ɛɛ memfrɛ no sɔfoɔ. Yes. Ɛyɛ me ya sɛ me din na ɛda no so. Mede apea ɛna ɔno nso de apea. Na wiase no obiara. Anaa ɔsɛ wo anaa. Obiara ne n'anim. But wate ase ɛna ɛma Nyankopɔn yɛ kɛseɛ. Yes. Sɛ yɛn nyinaa yɛnim yɛ baako a, nka wɔbɛka sɛ ebi a ɛyɛ me. Yes. Mepatɛ wate aseɛ. Mate aseɛ paa. But obiara ne n'anim. Yes. Ɛne na ɛma mede nnaseɛ ma Otumfoɔ Nyankopɔn. Yes. Enti sɔfo deɛ, ɛɛ sɛ obi adeɛ bɛdi wo hɔ a, ɛtwa sɛ wode n'adeɛ yɛ dɛn? Ɛkɔma no. Ɛkɔma no. Adeɛ wei a papa wei ayɛ yi, ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛkyɛ wɔ asase wei so. Yes. Saa na mehu no. Yes. Ɛbɛyɛ den nso sɛ sister no nso bɛgye nipa adi bio. Ɛna me nso Because mekyerɛ especially sɛ. obi a ɔwɔ akwantuo mu na ɔde gyidi ato mu na wama the reputation of Ghanaian pastors no nyinaa nti wagu yɛn anim ase. Wahu sɛ beginning no deɛ ɛmma sister no wahu ɛnha no bebree no ne sɛ ɔbɛsua adeɛ wɔ mu. Yes. Ti asɛm no yɛ yi o. Because ɛsono sɛ ebi a nipa no wo ne no wɔ relation, wɔ relationship mu na awie koraa wakɔ n'asɔɔda anaa wonkɔɔ n'asɔɔda koraa Ɔwɔ ha no, ebia ɔbɔ mpaeɛ ma wo ne adeɛ. Wonim sɛnea n'anammɔn yɛ dɛn? Ɛsi teɛ. Ɛsi teɛ, but wate aseɛ? Na wokɔduru aburokyire no a, Na ɛno nka ne ɔno deɛ deɛ wonim wonim ne bi, fie ne saa na ayi. ɛteɛ. Na kyerɛ sɛ afotuo a ɔde rema ne sɛ, sɛ wo ne obiara bɛyɛ transaction a, hu Sɛ, ne ah, fie, na hu obi ne a, background na sɛ, ansa tie, na wo ne oh, no ayɛ Reverend, biribi. asɛm bɛn na woka yi? Na ansa na wobɛsɛn ne sika ama obi no, ɛtwa sɛ wo ne no nya biribi ansa na woatumi asɛn ne sika ayɛ dɛn? Ama no. Ama no. Me metie yi, Kafro, sɛ wobɛma me sika a, Ɛwɔ relationship a me ne wo wɔ nti. Yes. Ɛna ebi a ɔso o, ma me ma Reverend sika. Edin koraa bɛyɛ na ɛbɛba. Mepatɔ, Ah, meba mo. sɛ yɛ wo din a, ɔse ae. Simple. Ansa na mɛfɔɔde sika Meda no koraa ase. mafɔɔde. Nti sɛ ebia wohwɛ TV na sɛ ebia meyɛ program anaa program yi a yɛyɛ yi na sɛ ebia me line gu aseɛ, onim sɛ ebia me dea anaa wo dea, na wafrɛ na ebia aba abɛsi m'adamfo bi a yɛfrɛ no Kobi, otwa movie. Ɔno nso deɛ ɔbɛtwe adi. Ɛhɛ, waa hwɛ o, ɔnte saa, ɔnte saa. Mede ne di Ɔde sɛ ɔbɛtwe, example. Kobi deɛ ɔbɛtwe adi, Na ɔbɛtwe adi, ɔbɛtwe adi. wofrɛ no. Ɔ, ɛmfa no sɛ ɔbɛtwe adi, ɔbɛtwe adi. Na Wo deɛ me ara mapene sɛ ɔtwe, ɔbɛtwe adi. Wo deɛ ntoa so, ɔbɛtwe adi. Na sɛ akɔsi no so. Ɛyɛ agorɔ nko. Ɛɛ saa. Na sɛ akɔsi ɛɛ madamfo Pobi so a. Pobi so a, na wadi a. Na na wadi a, Pobi na ayɛ anaasɛ. Sɛ asɛ sunsundua no bɛba so nso. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Because asɛ na kɔm de no. Nti. Ɛna ohun yɛ na ohun gabins bi wɔ na ayi wɔ na ɔsɛ nea maame nyi bi nfa ntɔ aduane. Wahu, na kyerɛ sɛ ebi a nipa no ɔpɛ obi awia no, ɛna wo me nua baa no de ne ho ayɛ dɛn? Abɛtom. Aba abɛtom. But ne nyinaa no, ɛyɛ bɔne kɛseɛ a abranteɛ no wadi ɛfiri sɛ ɔfrɛ ne ho Nyame nipa. Yes. Nyame nipa deɛ, wontumi ntena w'asɔre dɛm. Nsɛm a ɔkekaeɛ bebree wɔ hɔ koraa a, ɛyɛ ntorɔ. Ɛyɛ ntorɔ. Ɛnte saa wɔ Nyankopɔn fie. But wate asɛm no ase. Yes. Ɛna ebi nso ɔkaeɛ a. Wagyegye gyegye ne pictures ne Saa. n'ayi nyinaa sɛ Yɛnyɛ, ma calculate sika no abobɔ mu nti yɛn yɛnkɔtotɔtotɔ na yɛnyɛ no sei na wakeka ne nyinaa abɔ mu kyɛ sɛ wadupi no whooping sum of money. Wahu sɛ yɛwɔ ɛɛ yɛwɔ rituals bi wɔ hɔ a nnipa yɛtumi de nneɛma materials a ɛwɔ w'ankasa wo ho tumi gyina so de yɛ akwankyerɛ. Yes. Ɛna ɛno no yɛ very important paa wɔ nipa abrabɔ mu. Yes. Eti sɛ sɔfo bi apɛ sɛ obu wo a, atwa sɛ ɔtackle hɔ no. Sɛ ɔtackle hɔ deɛ a, ɔbɛbu wo seesei ara. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwe wo di a, ɔde bɛfa saa angle hɔ no ara. Mpakyɛ wate asɛm no ase? Yeah, yeah. Enti sɔfo bi a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ebia, oh, ma memma wo akwankyerɛ wei, ɛnyɛ saa a wobɛwu. Tie no yie o. Anyɛ saa a, biribi bɔne bi bɛtumi asi no, na kyerɛ sɛ ɛha adwene. Ɛkyerɛ sɛ ɔbu wo. Wow, wow, wow. Mmaa no, akwantomfoɔ, montie nie. Deɛ ɔbɛma wo adwene sɛ, hɛ, manyɛ adeɛ wei amma wo a, wobɛwu no, ɔboa. Wobɛwu a, ka kyerɛ no sɛ wobɛwu a, wonwu. Ewuo no obiara bɛwu. Sɛ ɛɛ Rawlings Ghana yɛn nyinaa yɛyi Yesu firi hɔ a yɛ Jesus baako no no. Sɛ ɔno koraa tumi awu deɛ akyerɛ sɛ obiara bɛwu. Ɔka sɛ wei bɛku a ka kyerɛ no sɛ wɔnwu. Wowu bɛnya awu. Adɛn? Reverend na akasa. Mpakyɛ wate aseɛ? Mate aseɛ. Te sɛ nipa bi apɛ sɛ obu a, ɔhwɛ wo weak point. Na ɔde Baabi atake a wo. wo suro wɔ. Nti Bible ka asɛm bi, ɔse fear not. Yes. Sɛ wo suro adeɛ a, obi tumi gyina so Fear no de bu. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Kyerɛ sɛ wo mmerɛwyɛ no ne suro no. Suro no. Nti nipa biara no, wo mmerɛwyɛ Ɛne osuro. ɛna nipa tumi gyina so. Ɛde wia wo. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Yes. Ebi bonsam koraa no, ɔreba wo nkyɛn abɛwia wo a, ɔhwɛ wo mmerɛwyɛ. Yes. So ɔnya hu sɛ wo mmerɛwyɛ ni a, na wawura mu. Yeah. Sɛ sɛbi nsa na wonom a, ohu Ɔhwɛ sɛ hɔ. wo mmerɛwyɛ no ne nsa. Nsa no. Bohu sɛ wawura nsanom no mu Na na ɔde ɔde awie, aku. ɔde aku. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Nti sɛ afotuo bɛn na ade bɛma yɛn nua no because sɛ sɛ yɛpɛ sɛ nsɛm no kɔ mu ntiantia afotuo bɛn na ade bɛma yɛn nua sɔfoɔ no a ɔno no ɛwɔ yɛ industry mu a wabɛgu yɛn anim ase. Afotuo a mede bɛma ne sɛ ɔnsrɛ bɔne fafiri. Apia. Me name no srɛ bɔne fafiri anyɛ saa a ɛnkyɛ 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 Awurade bɛtwa n'atwene. Ɛna me so me assure sɛ Apia we will find you yɛbɛhu wo nti it's better sɛ 24 hours no a yɛaka akyerɛ wo no you will call na wo so abɛ speaki yɛse OB4GHTV yɛnnyina faako ɛnyɛ asɛm but yɛnya yɛwɔ ano asɛm a ɛkyerɛ sɛ wo ne ne woman na wɔ transaction yɛwɔ ano asɛm a ɛkyerɛ sɛ wo ne woman no wɔ transaction and ɛntena wiase ɛmfa saa adwene no pastors club movie no wowɔ mu bi nti automatically wontumi mfa wɔ identity no nsie yɛn we will find you we will find you because I'm in the film industry and I menim mpanyinfoɔ bebree nti it's better sɛ wobɛfrɛ OB4GHTV off air na yɛ discuss ɛnyɛ saa we will find you and when we find you a yɛbɛma polisifoɔ atake over because wontumi nfa nyame adwuma ɛnni agorɔ. Asɛm baako no nso sɛ ɔho sɔfo no deɛ wadi ne bɔne deɛ but ewiase no Nyankopɔn yɛ adeɛ biara ɛwɔ ne berɛ mu. Yes. It is the time a abaayaa no ɛɛ mehu sɛ na berɛ a ɔtuu kwan no Oyii n'ani firii fie kakra. Yes. Wohu sɛ wiase obi nya position a ɔsesa. Sɛ wonya position bi na sɛ wosesa na sɛ woto wo namfofoɔ anaa wo nuanom bi to twene a, Awurade twe w'aso. Yes. Mepakyɛ woate asɛm no Ɛyɛ ase? nkɔmhyɛ na wohyɛ no anaa sɛ afutuo na ade rema no? Ɛɛ, ɛyɛ afutuo na mede rema ebinom a wɔatu kwan. Yes. Because me mehu sɛ ɛyɛ saa adeɛ no a ɔyɛɛ no nti na ɛma Nyankopɔn yɛɛ no saa no. Wow. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Wow. Madamfo no, matu kwan akɔ abrokyire. Ɛkyerɛ sɛ mehu sɛ madamfo Reverend, mewɔ Ghana no, na woboa me. Yes. Enti no, so sɛ. Bibi sei koraa, Bibi sei spiritual koraa thing na mpo ka na. wosɛ ka woma me me. woma me mehunu mu bi Mpakyɛ wate na nka aseɛ? me mekɔyɛ Mɛtumi investigation koraa de hunu. afa wo so mo. Yes. But me na menim sɛ me maba aburokyire a wɔagya wo wɔ Ghana na sɛbe ɛhɔ yɛ bɔɔla no nti na maba eh, Sun City no nti no, eh, mepɛ sɛ meyɛ deɛ me ara mepɛ. Na Yes. bisa ho sɛ, woda aburokyire a wopɛ yiedie no, wode tena Ghana ha yi a sɛ nka ɛnoa no no. Wow. Na kyerɛ sɛ wafom wɔ baabi ɛna Awurade nam saa aberanteɛ no so atwe n'aso. Enti Awurade ayi ne sakrafoɔ de ama no. Ɛnam saa asɔfo wei so na saa abaayewa no a ɔwɔ aburokyire hɔ no bɛsakyera n'adwene. Sɛ ɔde n'adwene bɛkɔ abusua so. Meda ase. Okay. Ɛnam ne so na ɛbɛma w'adwene asakyera sra ɛno koraa akyi no koraa still aberanteɛ me se 24 hours menka mmoro 24 hours sika no deɛ we return it because wontumi ngu film industry no yɛanim ase saa adɛn nti na sɛsei film industry no Reverend meka mede ɛnde but mema waka wei kakra. Adi nti na sɛ sɛ film industry mpanimfoɔ na wɔn wɔ mu no sɛ sɛ wɔn ayɛ sɛnema me sɛnema me foɔ nko ara. Wobɛhwɛ wei no odi kɔnfoɔ akyi, wobɛhwɛ wei no ɛdeɛ na ɛkɔ so. Meda ase. Because Tutu a wafiri mu ne deɛ bɛtɔɔ mu a ɛɛ Nana Wohonhi bɛkaa sɛ Tutu wuo na owuiɛ no ɛyɛ sɛnema me sɛnema me ne loto loto nneɛma no bi ɛna obi ɔkɔgye obi sika ɛna ɛbɔ faa so a woman no ka kyerɛ no sɛ sɛ wamfa ne sika ammrɛ no a obesizi ne kasa. Ɛna ampa ara so asizi ne kasa. Meda ase. Yɛyɛ adwuma wɔ fie. Yes. Na yɛakɔ sukuu akɔsua nyansa. Mepakyɛ wate asɛm no ase. Yɛyɛ adwuma wɔ fie na yɛakɔ sukuu akɔsua nyansa. Meda ase. Metie wo paa. Ɛno nti na obi wie sukuu a, ɔsɛ ɔkɔpɛ adwuma ayɛ. Adwuma no wɔ fie. Adɛn nti na woantena sukuu hɔ anyɛ adwuma? Adwuma nni sukuu. Ɛwɔ fie. Meda ase. Nti na sɛ wo. Movie industry. Ghanaian movie. Wahu edin no a ɛda so no? Ɛse sɛn? Movie industry, Ghana movie. Meda ase. Ɛnyɛ sukuu ɛna yɛde yɛ. Ɛyɛ w'amammerɛ, wo culture, wo belief, w'identity, wo spirituality na waka ne nyinaa abom then you move forward. Yes. But ɛbɛduru baabi no, yɛde sukuu ɛna ɛbɛwura Ghanaian movie mu. Wonte borɔfo. Spirit no nso a ɛdi ɔman wei so no, ɛnyɛ borɔfo na Nyankopɔn de no baa wiase. Wow. Kuro biara ne honhom a Nyame de to so ne kasa a ɔka. Wokɔ Cote d'Ivoire a, bosom a ɔda asase no so a yɛfrɛ no Cote d'Ivoire ni no a ɔda hɔ no, French na ɔyɛ dɛn? Ɔka. Meda ase. Nti wokɔ a woyɛ dɛn a woyɛ adeɛ biara wode French to so a ɛyɛ yie. Wokɔ Nti wobɛtena Nigeria. Ghana ha na abɛyɛ French nneɛma a ɛmfa. Wokɔ Nigeria, wɔn wɔ kasa a saa abosom no yɛ dɛn? Ɛpɛ, i, broken, broken ne Meda ase. ahaa. Ɛpata wate asɛm no ase? Yes. Eti sɛ wote Nigeria movie ho ɛrehwɛ a, aborɔfo deɛ no koraa ɛnyɛ wo fɛ sɛ wɔn natural one no. Yes. Wo sɛ wɔn de adeɛ asensɛn wɔn ani na ɛfɛ koraa Ɛfɛ kɛkɛ. koraa ka. Beat koraa deda akyiri koraa na ɛyɛ dede. W'adwene koraa nni beat no so. Yes. Wohwɛ nipa no a ɛgyina mu no, dressing a wayɛ no a, it tells you something. Sɛ Nti ne ɔyɛ nyinaa ba Nigeriani. ne nyinaa no it bounces to ɛde afutuo na ade bɛma wo. Ɛɛ, ne Because sɛ nyinaa wɔn ne nyinaa sɛ. didi akɔmfo akyi. Ne nyinaa ne sɛ, wɔn anyɛ adwuma no yie. Mpanimfoɔ no anhyehyɛ adeɛ no yie. Na ɛkɔm de wɔn. Nti sisi a na agye agu. Ɛna ɛkɔm no nso a ɛbɛba no, obiara yɛ run for your life. Nti wɔn run for your life. Nti sɛ store wei koraa na ɔkɔ gyee sɛ ɔde tɔn cassette a, na na agu. Ɔde yɛ cement shop. Ebi wɔ obi nso anfa anyɛ cement shop a na ɔde yɛ akwankyerɛ ɔsɛ me na wada ne malam. na ɔka wakɔfa sɛbisɛbi yɛn nua ne sirimfoɔ no bi na ɔde no abɛtena hɔ na waka kasa a wɔne no ɔde hunahuna yɛn ano wɔn gyegye yɛ sika di. Papa wate aseɛ. Me deɛ mo nyim nyim sika ni na wɔn gyegye nkurɔfoɔ sika di. Nti Ghanaian movie no ankasa no wɔn di kan sɛɛ no. Nti sɛ wasɛɛ no awie nso a hefa na wobɛkɔ a ɛbɛyɛ yie ama woɔ? Baabi a wobɛkɔ biara ɛbɛsɛe, wobɛkɔ akɔsɛe wo din wɔ hɔ because honhom no a Ɛda asase wei so no a, ɛtwa sɛ nka yɛde anidie ma no na yɛka ne kasa na yɛde yɛ movie no, yɛn yɛsɛɛ no. Yɛma division ɛyɛ dɛ. Nti na ɛsɛ sɛ Reverend pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Afotuo a mede ma wɔn ne sɛ, sɛ moasɛe Ghanaian movie no awie a, azaazaa no ɛnyɛ. Sɛ woyɛ azaa bebree a, wo daka mene mu no, woanhwɛ bɛkɔ akɔyɛ azaa wɔ hɔ. Yes. Ɛna sɛ woyɛ azaa bebree nso a, Awurade koraa ɔnyane wo na sɛ ɔbu atɛn a, Heaven hɔ yɛmfa azaa nyɛ dɛn? Ɛnkɔ hɔ. Still wo spirit no yɛ azaa spirit. Eti ka deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ nka wobɛwu no na woyɛ kronkronni. Metu fo, wo sɔfo apea a wokɔ gye obi sika, mesrɛ wo, sɛ woamfa sika no ankɔ a, wode bɛhwɛ wo ho yareɛ. Enti matu fo, makra wo. Still on before GHTV, the name still remain ɔbɔfoɔ baako pɛ. Ɛnɛ me ne Evangelist Steve na yɛtwetwe nkɔmmɔ no. Ɛnɛ nkɔmmɔ no adeɛ dɛdɛdɛ ayɛ sɛ bomfrɛtɛɛ. Na nsɛm a ɛbɔ ba no deɛ ɛyɛ dɛ. Nana Agyabragya, me ara deɛ mefrɛ no Nana Agyabragya because ɔno nsɛm a ɔde bɛto obiara mu odu. Ɔsɛ ɔno deɛ nipa a ne ho ɔtan paa deɛ, nipa a ne ho ɔtan deɛ wɔn ani nye ho koraa. Nipa a ne ho ɔtan deɛ ne platform no so no wo a wo ho ɔtan no start delete ho firi ne platform no ɔno ohun wo ɔbɛ delete wo afiri mu because ɔmpɛ adeɛ ɛtan ɔpɛ adeɛ ɛfɛ nko ara because bible mu no mmaa no a na ɛde ɛyi yɛfrɛ no sɛ ahemfoɔ no pɛ no nyinaa ne ɛsɛ ɔbaa no na ne ho ɔfɛ na ne ho ɛsɛ wanka ɔbaa ne ho ɔtan deɛ wɔ bible nti deɛ adeɛ ɛtan paa deɛ n'ani nye ho reverend adeɛ ɛtan ɔne gye ho Jabrada de ka o. Meda ase bio. Ɔsɛ ɔde adeɛ ɛtae deɛ ɔde ɛli nyɛ wɔ. Eti ɔhwɛ platform na wo sɛ wo ho ɔtan no wadelete wo ho afiri mu. Ɛmoa bi na ɛkɔ adwuro. Wɔn kɔ adwuma. Ne yɛ sɛ wɔ aboa ne ho ɔtan no. Ɔno na ɛbɛsoa nneɛma no. Kwakuo sɔre ɔso. Mm. Me deɛ me tiɛ me yɛ o. Yɛ amoni di o. But ɔno ahu sɛ nneɛma no ɔno ana ɛbɛsoa. Ɔno na ɛbɛsoa. Ti rɛ wo ka ne sɛ. Ɛɛ. Nyankopɔn, ɔse adeɛ bi a ɔbɔeɛ biara no, ɔhuu sɛ ɛyɛ dɛn? Na ɛfɛ. Enti me mete wei, mennim obi a ne ho ɔtan ne obi a ne ho ɔfɛ. Na mmom no, sɛ mɛhu sɛ wo ho ɔtan a, gye sɛ wo suban. Yes. Mpakyɛ wate aseɛ? Wo suban na ɛbɛkyerɛ sɛ wo ho ɔfɛ anaa wo ho ɔtan. Enti sɛ sɔfo bi a wokasa a, ɛkyerɛ sɛ woyɛ woyɛ specify, wo specify asɛm no sɛ ebia sɛ wo suban nyɛ a, ɛkyerɛ sɛ wo ho nyɛ fɛ. Yes. Sɛ wo suban yɛ a, wo ho ɔfɛ. But wei de ɔse wo suban bɛyɛ na wo facial express wo facial ayi no ɛnhyɛ da nkɔ yie a ɔno deɛ ɛɛ adefo deɛ n'ani n'ani nye ho koraa ohu nipa a ne ho ɔtan a na ne ne na ne kɔn dɔ feɛ sɛ ne mu nfa nkyɛm sɛ obi didi a n'ani nye ɛɛ nipa a ne ho ɔtan nti me deɛ me koraa me susu sɛ gyabrɛ me nua bi gakwesi koraa deɛ wahwɛ a ɔmpɛ n'anim koraa ahwɛ bio na ɛdeɛ ɔtele ne ɛyi mu deɛ deɛ ne na asɛm asa yii. Ajagraja. Eh, papa no a ɔfɛ no Ajagraja na ɔkasa. Ɔno na ho ɔfɛ duru he. Ah. Sɛ ɔno no ho nyɛ fɛ. Dwɛ ɛsɛ bi a ɔbɔ ne ti. Oh, dabi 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 dabi. Ajagraja wɔyɛ. Ɛna menim sɛ bi a ɔka ne suban. Ah. Wate ase. Ba sɛ ɔka no raw saa sɛ bi a eh, identity. Physical deɛ a. Ɔpɛ sɛ face no face no deɛ. Dabi sɛ. Suban nyɛ koraa na ho ɔfɛ a ɔho wɔn n'ani agye bɛ sɛ ɔbaa ne ho nyɛ fɛ paa deɛ. Bɛɛma a ne ho nyɛ fɛ deɛ ɔmpɛ n'anim koraa. Dabi na sɛ ɔno no sɛ yɛka ahoɔfɛ a sɛ nka Nyankopɔn mfrɛ no. Kyɛ Adabragya nka ahoɔfɛ ho. Oh dabi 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 dabi. Yɛka obi a ne ho ɔfɛ a Adabragya na ɔnka ho. Ne ho nyɛ fɛ. I'm telling you. Yes. Huh? Yes. It's true na meka no. Yes. Sɛ wo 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 obi a ɛka no deɛ deɛ bɛyɛ deɛ. Me me ho ɔfɛ kyɛ Adabragya. Ae ae sɛ obi ani gye ne bi no ho. Anyɛ sɛ bia ɛyɛ natural. Ɛyɛ true na meka kyerɛ wo. Ah. Ɛɛ sɛ waka. Ɛna sɛ ɔhwɛ program wo bi ɔbɛka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Adabrada wo deɛ hwɛ w'anim aa na hwɛ reverend anim. Hwɛ w'anim na hwɛ reverend anim na hwɛ how fine boy he is. Yes. Na how fine big you are. Ne hwɛ deɛ ne ho ɔfɛ. Anti no sɛ woyɛ sɔfo na wabɛka saa asɛm wei a obi nso bɛtumi aka kyerɛ sɛ ɔno ne ho ɔfɛ kyɛn me me ho ɔfɛ kyɛn Adabrada wo ho ɔfɛ kyɛn no. It's true. Me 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 wonim deɛ medi ne ho yaw kakra. Sɛ wo se woyɛ Nyame nipa na Nyame abɔ n'adeɛ Good. na wo ka kyerɛ Nyame abɔdeɛ no sɛ ɛnyɛ fɛ deɛ a na ɛsɛ sɛ woabu Nyame animtia. Ɛno nti na me nso mekyerɛ sɛ ɔno na aka saa no nti no wama me kwan sɛ me nso menka sɛ me nso me ho ɔfɛ kyɛn no because ebia me me hwene ɛsɛ m'anim ne deɛ nte saa. Dabi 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 Abraham hwene deɛ ɛnyɛ fɛ baako. Good. Nti me hwene koraa bi te ɔno ne hwene. Ah. Anaa wonte deɛ mekyerɛ no ase? Yes. Adabragya hwene deɛ ɛnyɛ fɛ baako baako. Ɛnsɛ nkuran. Nti afei wo ne me ayɛ adwene deɛ. Mayɛ adwene. Meda ase. Sɛ wɔto wo bɔ mono obi so ato bi ama no. Good. Ɛno nti no wiase. Wei nso mebɔ dua, wobɔ dua waa na abɛwu because Ma menka asɛm. waa na abɛtoto bɔ mono. Ma menka asɛm kyerɛ wo. Da biara meka sɛ ɔho, ayɛ meka no wɔ fie, menka no wɔ camera so, but ɛnɛ mɛka. Asɔfofoɔ bebree wɔ hɔ a na ɛyɛ akɔm a ɛwɔ wɔn fie na afa wɔn. Ɛnokorɛ na meka kyerɛ wo no. Enti ne nneɛma a ɔyɛ nyinaa, woanhwɛ yie a, ɛyɛ akɔm nneɛma na ɔyɛ. Ɛyɛ suman a ɛwɔ ne fie. Na ɛhante no. Ebi koraa wɔ hɔ a, wɔka kyerɛ no sɛ ebia etwa sɛ odi adeɛ, ɔkɔyɛ ɔhene. Ɔse menni. Ɔbɛdi sɔfo. Mɛda ase. Na ɛhante no. Enti ɛba no saa a, na afa no. Na ɔde toto bɔmb. Enti ɛfa no saa a, na ɔde mmirika kɔ pastor school. Ghana ha nso deɛ wonya firi asɔfofoɔ sukuu baeɛ a, ɛsɛ woyɛ sɔfoɔ. Wame. Yes, ɛmɛ sɛ mama part wa nkwalify yɛ wa mpɔn no koraa ne yɛayɛ na mama evangelist mama. Papa wate asɛm no ase. Nti Nyankopɔn anim no, ɔno ɔnkyɛke sɛ ahoɔfɛ anaasɛ ahotan. Nti ebia ɔno ara na nim ne Nyankopɔn koraa a ɔdi n'akyi. Because me me Yesu Kristo no a ɔbaa asase wei so bɛwu maa yɛn no, ɔngyina sɛ ebia wo ho ɔfɛ anaa wo ho ɔtan nti san n'akyi kɔ. Mepakyɛ wate asɛm no ase? Ɔno no baa asase wei so no, asuafoɔ no koraa na bebree ho ɔfɛ kyɛn ɔno Kristo no ankasa. Ɛna ɔno nso ne ho ɔfɛ kyɛn ɔno asuafoɔ no bi. Nti saa deɛ no deɛ woyɛ sɔfo na wogyina so. No! Nti sɛ woyɛ sɔfo na woyɛ discrimination, woyɛ nyiyimu sɛ ebia Wei deɛ ne ho nyɛ fɛ. Ebia nipa na wanya aboro so. Ɛna ebia ɔrepam bi. Na wiase no, wɔn a wɔse na wɔn anim yɛ hu no koraa, wɔn na ɛma ne sika. Ogya no se na koraa na ogyina ne nkyɛn na ayɛ na nka ɔsesa ɛbo mu gu n'aduan no so no, ne ho tan koraa. Ɛnneɛ ɔnkɔ ɔkɔ a ɔnkɔpam no, mfiri mu. Ogya no na ɛtɔ saa bɔmb no. Wahu sɛ, ɔno ne nkwan a ɔsesa a ogu so, obiara nkaa ho asɛm o, but ɔbɛka obi ho ahoɔfɛ ho asɛm. Bisa ne ho sɛ, Ɔyɛ twɔba anaasɛ ɔyɛ sɔfoɔ? Ɔsɛ ɔyɛ twɔba asɔfo. Ɛnti na mekyerɛ wo sɛ, obi wɔ hɔ a ne fie nkonnwa na afa no, ɛyɛ akwankyerɛ, ɛyɛ direction, but wo hu a wobɛsere na watwam akɔ wo baabi, but ɔno a ɔyɛ no onim ade ko nti ɔyɛ saa. Wow. Ɔyɛ rituals. Because baako bi a mehwɛɛ, banku o, banku no ayɛ no bebree na wɔn de twi moko bɛyɛ dadesɛn kɛseɛ ma na ɔde atere saa na ɔhwie agu mu, saa na wagu na sardine gugu, mese ebei. Wahu, tete na nkurɔfoɔ na wɔn ɛɛ nankabafoɔ ne adeɛ wɔn kɔm ne ho nkeka ho no, wɔtumi yɛ aduane dewa. Ɛpata wate asɛm no ase? Waka kyerɛ sɛ nkwadaa obiara mɛdi bi. Sraha. Because bosom no adi ne di awie. Nti deɛ aka no etwa sɛ wobɛyɛ dɛn? Wobɛdi. Wokɔ kɔdi a, sɛ Nyame honhom wɔ wo so a, ɛbɛtu afiri wo mu akɔ. Wow. Sɛ Nyame abɔ wo sɛ bra wiase bɛka n'asɛm a, at the moment a wobɛdi saa aduane no, afiri wo mu kɔ. Wadum. Good. Ɛpata wate asɛm no ase? Mate aseɛ paa. Nti no, Sɛbi o, ɔno n'aduane koraa a ɔyɛ koraa no, obiara ndiscuss mfaa ho because obiara nni spiritual eye. Yes. Obiara nni spiritual eye. Sɔfo Kyirabosom. Yɛwɔ hɔ ara na Sɔfo Kyirabosom na bɛkaa no social media sɛ wonni 3 million anaa 5 million na sɛ woba ne hɔ sɛ wobɛpɛ. Adabragya anaasɛ? Dabi, Kyirabosom ankasa. Wonni 3 million anaa 5 million a, nsi n'asɔre hɔ sɛ wobɛpɛ mpaebɔ because TV no a ɔte so no, TV na ɔte so otua ka nti ɔmfa nkyɛ mpaeɛ no ɔmmɔ nkyɛ wo kwa. Yɛwɔ hɔ bio ara na the same sɔfo no sɔree sɛ ɔbɛpɛ president of Ghana. Ɔkɔyɛɛyɛ bayɛɛyɛ amfa na ɔbɛtena fie. Ɔbaeɛ ara na ɔsan starte n'asɔre. Na nsɛm a ɛrebobɔ ba no, eh, sɔfo kyerɛ abosom nso abɛka ne deɛ. Na wadwene kyerɛ ne sɛ, sɔfo kyerɛ abosom sɛ sɛ free SHS no, Ɔno deɛ ɔne president Akufo Addo ɔne no nyɛ adwene because ɛno na ama president Akufo Addo amamuo no ɔnhunu so no because free SHS no ɛyɛ very very expensive. Adwene kyerɛ ne sɛ. Meda ase. Ɛɛ deɛ ɔka no me ne no yɛ adwene. Ehu sɛ adeɛ bi a ɛyɛ free biara no sɛ nipa bi a ɛwɔ asase so biara onim adeɛ a yɛfrɛ no free. Yes. Adeɛ free biara no yɛnyɛ hwee yɛntɔ hwee. Yes. Ɛfata wate aseɛ. But wei no mom yɛnhwɛ sɛ ɛyɛ free ampa anaa. Wohwɛ praeɛ a sukuufoɔ de kɔ sukuu a, na wohwɛ asɔ a wɔde kɔgu sukuu hɔ a. Nkurasefoɔ no. Ɛnyɛ ebi wote Kumase koraa na wokɔ secondary school koraa wode asɔ kɔ. Wotɔ asɔ asɔ foforɔ mono dwan ɛne praeɛ dwan ɛyɛ dɛ ɛde kɔ. Obi mo teachers foɔ bi mo de saa bi wei no firi ɛde yɛ business. Ɛpatɛ wate aseɛ. Ɛde yɛ business. Ɛnna wokɔ sukuu bi koraa na canteen koraa yɛtwam. Yɛse yɛnyɛ canteen bi just because aban no mfa sika nyɛ dɛn ɛmma. Mepatɛ wate aseɛ? Yes. Wahu deɛ mekyerɛ no? Metie wo paa. Nti deɛ ɔsɔfo kyerɛ abosom anamboa ɛna ɛka saa no. Ɔna ɛka Deɛ saa. ɔka no me ne no yɛ adwene. Ɔsɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ nkakra nkra. Na deɛ ɔka no. Ah, ɛɛ deɛ ɛɛ me sɔfo kyerɛ abosom ka no, me nua no deɛ ɔka no me ne no yɛ adwene. Ɔhu sɛ adeɛ bi a ɛyɛ free bi a Ghanani biara nim adeɛ a ɛyɛ free. Yɛnyɛ hwee anaa meboa? Yeah, biribiara yɛ free. Biribiara yɛ free. Yes. Akwadaa kɔ sukuu a ɔmfa pra yɛnkɔ. Yes. Anaa wonte deɛ mekyerɛ no? Because aban no de saa sika no ama teachers foɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo ano akɔtɔ praeɛ no bi. Ɔho deɛ mekyerɛ no? Yes. Ɔmo a ɔmo yɛ praeɛ no, ɔmo de kɔ sika no kɔma ɔmo na ɔmo nso ɔmo ahyepo praeɛ no ayɛ dɛn? Aba abɛgu sukuu hɔ. Nti Deɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ sɛ asɔ. deɛ ɔka no, wo ne ne yɛ adwene. Me ne ne yɛ adwene. Wo ne ne yɛ adwene. Deɛ ɔyɛ asɔ, bɛyɛ asɔ no bebree welders Yes. na ɔmo de aba abɛgu sukuu hɔ, ɔdistribute ama schools biara. Yes. Nti ka akwadaa no kɔ sukuu a, ɔmfa asɔ nyɛ dɛn? Ɛnyɛ. Na sɛ ɛyɛ free na akwadaa kɔ sukuu na ɔtɔ twɛ bɔs a, ɔhaw ne Ne sɛ. sɛ nyɛ free no. Mepatɔ wate aseɛ? Ɛna na asɛm foforɔ a ɛsan wɔ hɔ a ɛno no ɛ agye nhini wɔ Ghana ha yɛ Freedom Jacob. Freedom Jacob, man baako a ɔyɛ young man a entrepreneur ɔwɔ sika na deɛ aba ne sɛ ɔbaeɛ no ɔde nyata mmienu, ɔbaa baako bɛrima ɛna ɔde aba ɛna vicinity na ɔte no nkurɔfoɔ no complain sɛ gyata no deɛ ɛyɛ aboa bi a ne ho ohu Enti wɔn mpene mma ne mfa gyata ne mma ntena hɔ. Maa ne baeɛ bɛ bɛ explain ne ho sɛ gyata no ɔbaeɛ no ɛyɛ nkɔkye ne nketewa na ɛde baeɛ no watrɛ ne wɔn ara ma wɔn ahu no. Enti ɔyɛ in such a way sɛ Ghana ha no Yɛbɛnya breeze no bi wɔ ha because Africa nyi the whole Africa no nyinaa I think sɛ South Africa nko ara na ɛwɔ bie ɛno nti na ɔkɔ bee de ɛgyee saa aboa no. Wo ne no yɛ adwene sɛ yɛmma gyata no ntena ha anaasɛ nkurɔfoɔ no a wɔwɔ no sɛ deɛ wɔn life no yɛ threatened. Ɛbɛyɛ den sɛ Ghanani ne gyata bɛtena. Aha. Ɛnsi da na Kristo aba. Adɛn nti? Even agyammoa koraa no, ɛyɛ den sɛ yɛne no tena. Agya Mmoa koro a ɔyɛ very calm no, ɛyɛ den ma Ghanani paa sɛ ɔne Agya Mmoa bɛtena fie. Even wɔ kraman koraa no, ɛyɛ den ma Ghanani bi mo sɛ ɔmo ne nkraman bɛtena fie. Mepatɛ wate aseɛ. Ɛfiri sɛ, sɛnea ɔmo teɛ no, Ghanafoɔ yi suba teɛ no, ɛɛ sɛ wanhwɛ die koraa kraman no bɛsan aba abɛka ɔno ankasa. Mepatɛ wate aseɛ. Obi a ɔno ankasa wɔ kraman, na kraman no ankasa ba abɛka no. Kraman, sɛdeɛ ɔmpɛ nkwasasɛm. Ɛna yɛn nso nnipa no dodoɔ no ara di nkwasasɛm. Ɛnti sɛ wodi nkwasasɛm a kraman no bɛka wo. Agya mu wobɛtiti mu. Mepakyɛ wate aseɛ? Nti saa mmoa no nyinaa wɔn hia nnipa a wɔn wɔ dɔ ma Kristo ansa na wɔatumi ne saa mmoa mmienu wei nyinaa atena. Sɛ wo ne dɔ ma Kristo a, wontumi ne aboa kraman ɛntena fie, ɛne aboa agyamoa ɛntena fie. Ɛfiri sɛ saa mmoa no nyinaa atwa sɛ wohu wɔn su ne wɔn ban. Mepakyɛ wate aseɛ? Ɛsɛ wɔhu sɛ kraman ne suban nie. Agya mmoa suban nie. Enti sɛ woanhu na sɛ wo ne saa mmoa mmienu wei nyinaa kɔtena a, wɔn ankasa suare tia wo. Agya mmoa tumi titi wo ankasa. Yes. Nti gyata no deɛ no, wo ne no yɛ adwene sɛ yɛmma gyata no ntena ha nneɛma na ebi nwo bɛwu Ghana Africa anaasɛ yɛpam no? Eh, medi ka medi ka yi w'ano dada. Ba wante ase. Sɛ wonte ase sɛ. Ɛno nti na mese ɛbɛyɛ den sɛ nipa Ghana ni ɛne gyata bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena. Ɛbɛtena. Enti deɛ ɔno keka no me ne ne nyɛ adwene sɛ yɛmfa gyata mmra. Afia so asenega mu nyinaa deɛ ɔmo ano agyim sɛ da ɔmo mpene na menim sɛ afia sɛ ɛyere ɔkɔtɔ gyata no ɔbɛbusa wo sɛ den o. Eh, gyata ɔmfa bi mmerɛ wo anana? Ah, me de me nti ah. Ɔmfa bi mmerɛ wo. Gyata na. Ah, me de yɛ de. Wompɛ deɛ a ne kyerɛ sɛ obi ampɛ. Because wowɔ aboterɛ wobɛtumi ne gyata. Daabi deɛ ayɛ ne sɛ aboa wei sɛ ne bo fu na kɔm de na. Afei wobɛte w'ani wobɛfɛ kyerɛ wobɛba na aba ne ti kɔ. Wate asɛm no ase. Wɔde ne ti kɔ. Nti gyata deɛ. Wei nyɛ mmoa wei nyɛ mmoa yɛde wɔn di agorɔ. Sɛ wo ne ne di agorɔ koraa na sɛ ɔtiw na mogya ba a, wɔde bɛba wo so na wayɛ wo. Ɛɛ, ɛna mesɛ Nti me saa mmoa bi sɛ yɛ. Yɛsu ne yɛ ban no, yɛntumi ne gyata ntena koraa ma ne nyɛ yie. Yes. Ɛnyɛ yie mpo. Mepatɛ wate ase. Reverend yɛte hɔ ara na nkora nsa. Ɔsɛ obi a no so. Yɛte hɔ ara na nkora nsa. Ɛsɛm sii hɔ a yɛse ɛɛ aberanteɛ bi tuu kwan ɔreba na armed robbers bɛkorɔ so no. Saa. Wɔbɛkorɔ so no na wɔgyegye wɔn ho nneɛma nyinaa no. Wɔgyegye nneɛma no na wɔhu sɛ polisini baako wɔ nkora nsa ɔwɔ wɔn bi. Ɛnna ɔyɛɛ dinn na wɔde gyee ne nyinaa. Nti wei na ɔbaa fie no na n'ano kɔpae na ɔka kyerɛɛ ne nnamfoɔ sɛ, Ei, saa polisifoɔ no ebi wɔ ha no, ebi nso so ɛdwe wɔn robbers wei, polisi no mmienu ni no. Na informant, wɔn a wɔne wɔn di nkɔmmɔ baako kɔbɔɔ polisi no ne asotire. Agorɔ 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 anadwo ɛna agya yɛbɛkyee bɔɔ yi de no kɔɔɛ. Polisi yi yɛhwehwehwɛ mu hwehwehwɛ mu a bɔɔ yi yɛsɛ ɛko no. Ɛno na nnwomtoni Guru, wɔn nso ɔbɔ nnwom bi ɔsɛ NKZ, NKZ, sɛ NKZ na ada bi ɔka no ɛyɛ nkoransa, ɛno ayɛ bɛtwa no short ayɛ no NKZ, kyɛ sɛ nkoransa, nti no NKZ, ɔhɔ no firi, na ne bo afu dendendendenden sɛ sɛ Ghana police mpanimfoɔ nyinaa from IGP ne ayi mu nyinaa nso wɔn ama wɔn ani ammere wɔ saa asɛm mu anhwehwɛ mu ama yɛnhu nokorɛ wɔ mu a wɔn deɛ sɛ wɔn nim deɛ nkoransafoɔ tumi yɛ wɔn deɛ wɔn anka sɛ wɔn nim deɛ nkoransafoɔ tumi yɛ nti wɔn a wɔn nim deɛ nkoransafoɔ tumi yɛ no na wɔn ne guru yɛ adwene. Mɛda ase. Nipa biara adeɛ a obi yɛ a ɛtwa sɛ obu fu no sɛ obu amfu ho a ɔbɛsɔre tia wo a ɛɛya. Wahu sɛ Ghanafoɔ yɛwɔ adwene bi sɛ adeɛ a ɛtwa sɛ yɛ yɛbu fu no, yɛbu mfu ho. But wate aseɛ? Nea deɛ ɛntwa sɛ yɛbu fu no, na yɛbu afu. Wodi akyire a ɛnkɔduru baabiara. But wate aseɛ? Wahu sɛ berɛ a na mpanimfoɔ no sɛe wɔ man no, na Ghana yɛayɛ din. Na ɛsɛ saa tam no mu na ɛwɔ sɛ yɛbu fu. Na ɛsɛ yɛbu fu. Mepakyɛ wate aseɛ? Yes. Na ɛsɛ yɛbu yɛ dɛ, yɛbu fu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛhyehyɛ ɔman no yie. Wei nyinaa gyina ɔman nkyekyereeɛ ne ɔman nhyehyɛeɛ mu. Yes. Sɛ emu mpanimfoɔ tumi hu sɛ, oh, Ɛɛ mempɛ sɛ polisini bɛkɔ akɔyɛ anworɔba. Deɛ ɛka sɛ wotua polisini ka yie. Na fa ho sɛ sɛ polisini de n'ataadeɛ kɔpam atadeɛ na ɔhyɛ a, deɛ na ɔno nso bɛyɛ? Ɔno ara de ne sika kɔpam n'atadeɛ hyɛ a. Na sɛ ɔhyɛ a, deɛ na ɔbɛyɛ? Sɛ ɔno ara na afa ne ho adwuma nti. Aha, tie, tie, tie. Sɛ polisi uniform na ɔkɔ mu foforɔ ɛpam bi ma wo. Nti bi a na wahyɛ ama no ate. Okay. Nti atete a polisi sɛ polisi bɛma uniform no foforɔ anaa? Ɛna mekyerɛ sɛ sɛ ɔno ade ne sika kɔpam a, deɛ na ɔbɛyɛ? Ɔbɛkɔ akɔworɔ. Ɛne nti na mekyerɛ no. Asɛm no, wonte asɛm no ase. Menya nte ase nti sɛ ɔnso kyerɛkyerɛ. Meda ase. Wohu sɛ apolisifoɔ ɔmo ataadeɛ colour yɛ deɛn? Ɛyɛ ɛyɛ black. Meda ase. Ɛna ebi deɛ yɛ asɛ sɛ light blue sɛ deɛ mɛ no kwa sɛ Polisi wɔn nhyɛ bi. Me baa wiase wɔ me baa Ghana ha yɛ wo me baa Ghana. Me hu polisi ataadeɛ na ɛyɛ blue black da. Na ɛyɛ all black. All black. But saa blue black no yɛ ɔmo a ɔmo de ɔmo sika pam. Ɔmo a ɔmo de ɔmo sika pam. Ah! Masa. Mese. Saa uniform no saa uniform kɔ ehunu bio. Ɛna me so me kyerɛ wo sɛ sɛ nipa no kɔ na sɛ wanya pure black na na watɔ blue black. Mm. Wate asɛm no ase. Na watɔ blue black na wapam. Nti atare no ɔno no hyɛ no ɔno ara na apam n'adeɛ hyɛ. Nti sika na ɔno ankasa de yɛ dɛn? Ɛpam yɛ. Ɛpam yɛ twa sɛ ɔkɔpɛ. Ɔkɔpɛ. Nti ɛbɛn sɛ no so gyina kaa kwan no mu hɔ a na wayɛ very aggressive. Yes. Ɔhu sɛ kaa ɛba na sɛ kaa ne ho fa na wagyina wo. Ɔhu sɛ wo kaa nɔma no yɛ dada a, na wayɛ wo sei, kɔ, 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 kɔ. Bisa wo sɛ adɛn nti na wowɔ kaa? Wobɛkɔ mekyerɛ wo adeɛ bi, wo steady. Me me ne kaa o, but me steady nneɛma bi. Ɔhu sɛ sɛ wo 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 kɔhu polisifoɔ a, yɛwɔ kaa bi wɔ hɔ a, yɛnka ho hwee na kaa no atwam. Mm. Mepatɔ wate aseɛ. Yes. Sɛ woyɛ adwuma bi a, Nyame ma wo mu tumi, ma wo mu honhom. Yes. A wode hu nneɛma papa. Yes. Wate aseɛ? Enti police mu no, Nyankopɔn bue wɔn ani ma wɔhu nneɛma papa. Enti sɛ wo driver no a woba no, sika wɔ wo ho a, wɔn nim. Wo nne hwee nso a, wɔn nim. Hey! Obi fɔ de asɛm bɛba o. Asɛm bɛba. Kyɛ sɛ wobɔtom nyɛ dɛ koraa yɛ woduru hɔ na Woduru hɔ koraa po, woyi fa ho kɔ mfie koraa. Wɔsɛ yɛ ma no kɔ ma no kɔ akwaro akwaro oni tɛn oni tɛn. Mɛpatɛ wate aseɛ? Yes. But Sɛ wo car no yɛ dada koraa na sɛ sika wɔ ho, wɔn hu sɛ akoa yi a ɔte car mu no, ɔwɔ sika. Nti wobɛhu sɛ yɛtumi gyina car bi koraa na ayɛ dada na wonte aseɛ. Na ɔnte aseɛ. Ɔhu sɛ driver no car no yɛ dada but ne bɔtɔm deɛ ɛnyɛ dada. Ɔnyɛ mu animdie. Nti sɛ wo wantua ne ka ntɛntɛm a anaa wamfa bi anka ne sika ho a, meda ase. Wahu asɛm no ase. Nti Saa nneɛma no a ɛkɔ so wɔ ɔman wei mu no na ɛde saa armed robbers no, ɛna kwan a wɔfa so fa polisifo adwuma ne adeɛ no, ɛyɛ illegal. To whom you know, to whom you know, to whom you know. Nti obi wɔ hɔ a onim sɛ akwadaa wei koraa no, ɔyɛ korɔmfoɔ, practice no wɔ fie. Nanso ne maame adamfo nti, na ɛtwa sɛ maame akosua kɔhu papa Kwaku, ɔyɛ polisi mu panin, ɔyɛ IGP, ɔyɛ inspector. Oh, me ba yi, afei na wawie secondary school. Na sei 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 sei, nti mepɛ sɛ woboa no. Ɔse kwan bi a mɛfa so bi a mɛboa wo ba no, mɛboa. Mɛboa no. Na agorɔ agorɔ a wobɛhu ara na ɔhyɛ uniform. Nso ebi akwa no ɛnyɛ ne talent. Nti ɔbɛnyini abɛduru baabi no, na saa adwuma no a ɛnyɛ ne talent no a ɔkɔfaeɛ no, spirit no astrike no so. Nti sɛ spirit no strike no so saa a, deɛ ɔpɛ biara na ɔyɛ. Hɛ, kɔwia adeɛ na ɔdi mirika. Hɛ, wo ne anworɔbafoɔ nkɔyɛ Canaan. Hɛ, kɔ supply tuo ma wɔn. Ɔyɛ. Wow. Kodi Bunvan Dɔgo sɛ deɛ ɔmo si kaa na ɔmo de sika gu mu na ɔmo akɔ sukuu. Bulon van. Mo Bulon van. ɛnkyɛ mpɛ w'asɛm no. Bulon van. Kodi akyire. Na ɔdi akyire. Na ɔdi akyire. Fra wɔn bɛs no wɔn mmra. Wɔn mmra. Ɛyɛ masa yɛduru ha o. Because adwuma na ɔyɛ no ɔyɛ anwo ne sɛ ɔmmɛyɛ saa adwuma no. Na kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ reverend pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ polisi adwuma no ɛyɛ ɔfrɛ ɛni wo mogya mu a don't get close there wahwɛ yɛ akɔkɔ akɔyɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ and still on OB4GHTV nneɛma ɛbobɔ ba no Sɔfo baako abɛka asɛm bi na asɛm wei da biara maka mese we don't inherit enmity don't inherit enmity me ne reverend yɛ aka a ɛma me ba so inherit saa suban sɛ ɛnam sɛ menkasa ne ho nti ɔno nso so hwɛ no ankasa ne ho sɔfo no asɛm a ɔreka ne sɛ mhm. nkurɔfoɔ bebree baalu so nhyira because of inheritance bi a wɔn inherit Wa inherit the pains of ne mother, ne pains of ne friends, ne pains of ne relative bi a ɔne obi wɔ problem nti, ɔse ah wei ɔne ne nkasa nti me nso so me ne ne nkasa. Due to that nti ama opportunities bebree in people's life asɛe. Na problems bebrebe ne nyinaa baabi a ɔde bɛbɔ paa yɛ Ghana yɛ asɔfoɔ. Sɔfoɔ bi tumi te asɔre ɔse wokɔ asɔre dan wei mu deɛ. Ebi a sɛbisɛbi, asɔre wei deɛ ɛne wɔn nkasa, ebi a SDA foɔ deɛ ɛne wɔn nni agorɔ, ebi a Jehovah Witness foɔ deɛ ɛne wɔn nyɛ sei, na wahwɛ da akreti enmity ato nsɔremma no tirim sɛ wei mu deɛ wɔn yɛ abonsam mma, wei mu deɛ wɔn yɛ sei. Enti woyɛ sɔfo na ade saa adeɛ no reyɛ a, you are causing more harm than good to the church members because enmity we don't inherit. Wanya wo ayɛ sɛbisɛbi, wanya w'atamfo bi na ne ne twe ma nso a, wo nko ara ne ne ntwe. Mfa nsɔre mma anaa abusua anaa wo nua anaa nnamfofoɔ nnyina nwura aseɛ. Reverend wo nte ho ne sɛn? Meda ase, Nyankopɔn nhyira wo. Nhyira wo so. Eh, borɔfo kɛse a wokaa yei, enmity, matwa. Woatwa paa. Meda ase. Ɛhyɛ aseɛ firi fie. Ɛhyɛ aseɛ firi fie. Meda ase. Reverend, sɛ woanyɛ very careful a, wode bi bɛwura nhyira mu. Nhyira bɛnyini no, na ɔhu sɛ ne ɔno ne wei aka na waka kyerɛ ne ba sɛ, hey, don't go this place. Yes. Wei, ɔmpɛ m'asɛm. Ɛne ne ni agorɔ. Ɛne ne ni agorɔ. It started from the home. Yes. Because maame bi kura wɔ hɔ na sɛ ɔne ne fɛ so panin yɛ aka, na waka kyerɛ nkwadaa no nyinaa sɛ, Ɔne no nkɔ bio. Meda ase. Hɛ, montwe mo ho mfiri ne mma ho. Ɔnyɛ nipa papa. Ɛyɛ saa. Nti saa aborɔfo wei na wokaeɛ no, ɛhyɛ aseɛ firi Ghanafoɔ, yɛ fie fie, yɛ gyaade ɛna ɛhyɛ aseɛ. Kwan a yɛfa so tete yɛn nkwadaa, yɛ train wɔn no, ɛyɛ very poor. Mepatwa wate asɛm no ase? Yɛdi kan de enemy no to nkwadaa no mu ansa na wɔn de anyin. Nti obiara wie firi sɛ. Nti sɛ akwadaa no adwene a ɛhyɛ n'adwene mu ara ne sɛ. Low battery. Adum. Ehuu deɛ. Ne te sɛ adwene a ɛwɔ nkwadaa no biara adwene mu sɛ sɛ ɔne maame no ɔyɛ aka ɔne wɔ ayɛ aka. Sɛ ɔde ahyɛ ne tirim nti saa na ɛteɛ. Na akwadaa no ɔfiri ɔreba no ɛdeɛn na ɔnim? Ɔnnim hwee. Nti sɛ ɔbɛdu pɛmpɛnsoɔ bi ne wahu a ɛfiri he? Ɛfiri wo awofoɔ no. Nti wei no nyinaa no ɛhyɛ aseɛ firi efie because wo ba ebi ɔbɛnyini abɛyɛ sogyani. Nti sɛ wode saa adeɛ no to ne mu a ɔde nyini. Ɔkɔ sogya mu a saa. Last word a bɛka kyerɛ atiefoɔ na yɛmfa program no nkɔ. Yoo. Deɛ mɛka ne sɛ Ghanafoɔ, eh, Awurade Nyankopɔn nhyira mo nyinaa. Na sɔfo kyerɛ abosom nso, n'asɛm na ɔkaeɛ no, me ne no yɛ adwene. Firi deɛ womfa praeɛ nkɔ, womfa asɔ bi ankɔ. Sɛ wode asɔ kɔ na wode praeɛ kɔ deɛ a, na ɛno no ɛsɛ w'ankasa wala. Ne sɛ sɛ wopɛ sɛ wode asɔ kɔ sukuu deɛ a na ɛsɛ ɛnyɛ firi. Ɛnyɛ firi. Because asɔ no wotɔe. Wotɔe. Trunk wode kɔ a ɛnyɛ firi. Wotwa bɔs na kɔe. Ɛno so yɛamfa nkyɛw. Yes, na ɛsɛ ɛnyɛ firi. Ɛnyɛ firi. Okay. Mepatɔ wate ase. Yes. Nti no ɛsɛ mu sɛ adeɛ no ɛnyɛ firi. Ghana deɛ yɛbɛtumi ayɛ no mom yɛnyɛ na yɛngye ama stop. Yɛ sɛ King Promise ɛbɔhyɛ no yɛnsusu nhyɛ bɔ. Sɛ nipa no pɛ position bi a. Ɔbɛhyɛ bɔ aa. Nsɛm akɛseɛ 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 akɛseɛ. Wow. Mepatɔ wate asɛm no ase. Yes. Ɔbɛka nsɛm akɛseɛ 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 but ɔbɛnya seat no na wahu sɛ saa na ɛte sei. Wate deɛ mekyerɛ no? Ma memfa me sika wei eh, meyɛ rally no me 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 spend 40 billion eh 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 okura owie firi sɛ sei. Ɔhu? Na ɔmo tete. Ɛɛ saa na ɛkɔ so. Nti wɔde bɛba ho so no, wɔde bɛba ho so na ɛsɛ sɛ sika no asa. Nti mɛkyia obi biara, mɛkyia Avia Bible group nyinaa, na mɛkyia obi biara a ɔhwɛ me. Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Me yere obi di aba, nhyira nka wo. Bye bye. Bye bye. Me yere obi di aba, nhyira nka wo. Bye bye. Deɛ na still no before GHTV announcement adum. Announcement, announcement, announcement. Announcement. Sese ɔman Ghana. Ɛyi the announcement a abɛtɔ hɔ ne sɛ now no wote hɔ a ma w'ani nna hɔ because the country Ghana no nkurɔfoɔ bi aba mu a wɔn mma ɔman no mu nyɛ secure. Obi tumi de bi a bomb anaasɛ ɛyi na ɔde ahyɛ ne ho na wakɔ wura baabi. Nti police department no reka akyerɛ sɛ wonam ahwɛ ho yie na nipa bɔnfoɔ no adɔɔso. Ghana police is our friend so you should be the friend too. Enti mesrɛ wo bɔ wo ho ban ansa na Ghana police abɔ wo ho ban. The next story me ne ɔbɔfoɔ Dasene wobɛte yɛn nka. God bless you and stay blessed. Bye bye.